Now many time for food and what that is same place. Who's a machine? Sabri ya eti ofa ewiase baabia nsori dem ayema enipa boje so 31st night enye da manage da bebere hu ni se eye momume bi ayekotwe eye anigye da erade di metwa odi metwa me crosso me frustrate anything. Amen. And I remember obi anye confused. Hallelujah. Amen. Erade ani so no ohun se afi bia ekọ ba bia ohun se busumi bia ekọ ba bia. Amen. Ti hwira wo hwiri dwamu no ni nyina so ne sei ni nyina ne sei nyame aye wadom awurade ama wangu meboa. Yes. Eno kwa na nyina so se no firi wa ede ebiem na nyina so. Hello. Hi. Se awurade ama wangu ni firi wa ede ani nyina so. Sa se ya nebeye sa se ya nebeye arade na wayi ni die na one ye na kodida anopeya sa Obia ntubi busanu asemenia dabi onfaso na wanya no eden na ade beye. Hallelujah. Hwefo frani busanu se minia ye adwuma pede yina no ye adwuma pede na hwefo frani busanu se minia sa onfaso no dabi o de beye dey. Hallelujah. We can't send back 30 minutes per actual obusian for Yesu. Or that's what he said the otieno on sign. Na Yesu a yampa say or say ba. And crofom ye nu bi tu kwan. Omu ye nuafo obi ni na chiriba. Na me de start efiri ho na me de abewura trosem nim ebra omu tu kwan no obi ni na chiriba omu de kodo na ekokuro no omu koso no na ebra omu duru epona no a ye de kodo no besisi ho no ana ye ka kire omu say papa bi ana aye de omu ko na sa papa no onka da kura odeba nti wa ye serious ese kuro no peso okomu no fe se kuro no sika wom gisa otena nsuo na no a kosi da obepie na ode wokọ na emofa ne kotena wa for so many days ti dakro omu wo hwa no mu sakodo ne ba na mu si cross ti papa ne beduru asem o kan ne se
abusuafo krona mu pese mu komu no krona mamre ni sɛ o ko kroni mu a yɛnhyɛ hwee agye sɛ obo naked ansa na de wakɔ krono mu sɛ ei asɛm di ano ɔden na ɔsɛ police ɛwɔ hɔ no ɔkɔ so de a deɛ wopɛ biara bɛnya ɔmo te aseɛ na ɔmo nyinaa worɔworɔ ɔmo ntaade ne nyinaa tugi na ɔmo yɛ naked na yɛde ɔmo tena akodoɔ nim nti yɛde wokɔ na woyɛ aduru kuro no mu a na yɛabɛhyia ne asa ama wo ntaade foforɔ ahyɛ ansa na wasi afiri kodoɔ nim na obiara wobɛkɔ kurom ɔyɛ wɔ hɔ biara wowɔ 7 years a wobɛtwa wo kuro nim ansa na wasa aba back na woduru kuro no mu a sika ne adwuma wɔ mu nti woyɛ adwuma a wo sika a wobɛnya no ɛwɔ waa wo nsɛm deɛ wɔpɛ sɛ ɔde yɛ no ɛwɔ waa wo nsɛm na saa mmɔfra no mmienu no panyin no ne sika a onyaeɛ ne adwuma a ɔyɛeɛ no nyinaa ne mfa so a onyaeɛ no ɔde investe ɛwɔ kuro no mu ɛbɔ bra wɔ kuro no mu ama ɔno ankasa no ɔgye din ɛwɔ kuro no mu a ne ho tɔ no esisi adan afei ne wura fii sɛ ɛyɛ akwantuo no wayɛ dɛ watu wankae da ti kuro no mu a na wɔyɛ enjoy gye na ni sisi na aburo san esevu ne sika na accounts nyinaa te ne mfa soɔ no ɛhɔ no wɔyɛ enjoy na ketewa no minim deɛ okotu ne fo ana minim deɛ ɔbɛn ne kasa kyerɛ no ketewa ne nya sika na sika no wasɛnde aba n'akyi ne kurom baabi a ɔwɔ no onya sika no odi bi wɔ hɔ de ɔde bɛtɔ aduane adi de ɔde bɛtɔ atade asa na ɔde de aka ne nyinaa sɛnde back aba ne kurom na ne nua no so invest ɛwɔ kuro nim a ɔde agye din wɔ kuro nim a yɛnim no ɛwɔ kuro nim ti one day ɔmo kɔ adwuma ɛne ɛfrɛ ɔmo sɛ abusuafoɔ mo ba kuro mu a 7 years ni ti mo time aso sɛ mo sa akɔ back asɛm ɔmo kan ne sɛ ei ana agya mo inform yɛ sɛ yɛ ba yɛbɛdi some days ne asa akɔ back at the same time a yɛde bɛkɔ ne bɛso a nka wɔsɛ mo ma yɛ brɛ na yɛde boaboa yɛ ho ba mo alɛte yɛ asɛm a papa ne ka kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ saa na ha mmarateɛ sɛ wa wonim sɛ kurom anyɛ wo kurom nti bɛso a yɛmmɔ wɔ amaneɛ na sɛdeɛ ɛkwan a wofaa so a wode baayɛ no yɛka kyerɛ sɛ saa kwan na mobɛfa so a mobɛfiri kuro yi mu ayɛ dɛn akɔ na ɔbɛ so ɔkyerɛ wɔn sɛ ɔbɛbɔ naked ɛna asa akɔ back nti panyin ne mfa so no onya no okuro no mu ɔde sisi adan ne sii hɔ no time aso sɛ ɔbɛkɔ back yɛsɛ yɛbɛbɔ naked na wasa akɔ ketewa ne mfa so no baako kura ne kurom wɔ ɔde ne nyinaa akɔ back n'akyi baabi ofiri ba no mibusa mo sɛ saa nipa wee mmienu saa mmɔfra wee mmienu ususu sɛ ɔmo mmienu hwan na ne gyapadeɛ ne mfa soɔ na adwuma ɔyɛ ɛso aba mfa so ama no hallelujah praise the lord me bɛka asɛm akyerɛ wo yɛ informe no ti wɔn mu na wɔn kasa wie ya na ɛsɛ mo mpagya mo nsa nkɔ so ne ɛwuro wɔn ntaade ne nyinaa ne yɛde wɔn sii kodoɔ ne mu back papa ne kɔ ne nyinaa na osu ɔkɔ ne nyinaa na osu ɔte kodoɔ ne nyinaa na osu mibusa mo sɛ ketewa no so bɛsu anaa so ɔbɛsere kakyɛ onua sɛ menua sɛ wotea na wosuro wu a ɔnsakyerae yɛntoa so tomu ba ɔmo bɛduru ya yɛsii wɔ mu na abɔfra no a ɔtɔ so mmienu no deɛ ɔwɔ anidasoɔ ɛne ne mfasoɔ no a wanya no mfasoɔ aba so ama no obɛtumi de ayɛ biribi ba panyin ne mfasoɔ a wonyaeɛ no mfasoɔ ama so ama no ɔntumi mfa nyɛ hwee
ɛna mi bɛ gyina awurade asɛm so aka kyerɛ yɛ ne yɛtwa ahyia nyinaa abusuafoɔ sɛ ɛnokura bi wɔ wiase buku bi wɔ wiase nimdeɛ bi wɔ wiase nyansa bi wɔ wiase a ɛnkyɛn bible ɛnto no. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Ɛna enipa enya akonya akowura nsɔle fie yi yɛsɛ kɔka kyerɛ wo mu sɛ next year awurade de wo bɛkɔ double portion. Yes. Next year awurade de wo bɛyɛ sei next year wo bɛyɛ sei next year wo bɛkɔ sei next year wo bɛkɔfa sei na yɛayɛ dede saa na yɛasa asɔle kɔ. Last 7 years yɛpɔn 31st night kronom yɛnam abɔnten mu ɛɛto nnwom kɔba saa 31st saa day na akwa no ɔfa adeɛ bi na twerɛ ɔlɔɔlo kwan sɛ 31st ɛna ɔsɛke ho ɔsɛke abɛsi na ne hu sɛ kaa pagya no pɛw Jesus ɛno ara no hallelujah ɛno ara no wansɔle biem bɛna mepɛ sɛ megyina awurade asɛm so ka kyerɛ ne atwa ahyia nyinaa sɛ ɛmfasoɔ a ɛfiri January ɛbɛpem December yi wonyaayɛ ɛwɔ wo life anigye a wowɔ ɛwɔ wo life ahotɔ a wowɔ ɛwɔ wo life ne nyinasoɔ ɛgyinadeɛ bɛɛ so 2 saa mfasoɔ no a adwuma korɔ no de abrɛ wo no dabi ɛbɛtumi aboa wo anaasɛ ɛntumi mmoa because sɛ obi yɛ adwuma a deɛ nti a woyɛ aberante a obiri w'ani yɛ adwuma piska na wo save bi deɛ wodi wo save bi saa deɛ wo save no dabi woba akɔkora a ɔmaa nyinyini ebi a wɔma susua wontimi nya adwumaden biem saa sika no bi ɛno ne yɛde si fie tena mu saa sika no bi ɛno ne yɛde ɛtɔ kaa ɛtena mu saa sika no bi na sɛ obi yɛ ɔbaa wɔ ha na wayere ne ho yɛ adwumaden a ntoma a ɔtɔgu wɔ ne nyinaa ɛnyɛ ne wɔbɛfira wo dabi a waba aberewa a ɔntimi nya adwumaden biem no na ne ntoma no ɔde yɛ dɛ ɔde fira kakra kɔpem sɛ ɔbɛwu ɛno ne n'adwuma ɔyɛ no so mfasoɔ asekyerɛ no enti saa berɛ no a ɔnni ahoɔden bi mu bɛtumi akɔ aba no deɛ ɔtumi pɛgu hɔ no afei ne wɔbɛyi so saa na kristosom ɛteɛ na agya yɛnkɔ bible nim quotations 2 pɛ ɛna mi kɔɔtu Luke chapter 19 ɛna Acts chapter 13-16 saa quotation mmienu pɛwei na mede kasa akyerɛ wo few minutes na mapɔn. Luke chapter 19 verse 1. Luke chapter 19 verse number 1. Ɔsɛ Sakio. Papa bi a ɔno so yɛfrɛ ne Sakio wei ɛyɛ Sakio ɛne ɔbaa bi ho asɛm na America nipa mmienu deɛ medi kaka no mmea mmeranteɛ mi no ba wei deɛ ɔbaa baako bɛrima baako Bible se na yɛfrɛ no Sakio sɛ yɛyɛ time yi a nka mɛka sɛ ebi a ɔyɛ finance minister anaa bank manager enti Sakio yɛ obi a ɔwɔ sika 2 wagye din 3 ɔwɔ animonyam na mumientie ne sɔre ne kakra gya kan kɔma me na ɔkɔsɛne Yeriko sɛ ɔretwam na hwɛ ɔbɛlema bi wɔ hɔ a wɔfrɛ no Sakio a ɔyɛ togyeni pani na ɔyɛ ɔdefoɔ na ɔhwɛ Yesu ahunu nipa ban na saa papa yi na ɔhwehwɛ Yesu ahunu nipa ban nanso nkɔfokuo no nti ɔntumi na ne nipa ne dɔɔso nti ɔntumi mmɛn Yesu efisɛ na ɔyɛ akwatia efiri sɛ na ɔyɛ very short man na otutu mmirika di kan enti Sakio di mmirika ɛna ɔkɔpɛ dua ɛforoyɛ ɔforo aten bi sɛ ɔrehwɛ no wayɛ iga sɛ kwan bia ɔbɛfa so ɔbɛhu Yesu no ɔbɛhu no enti ɔforo dua ɛkɔtena so ɛna ɔtɛ baabi na Yesu duru hɔ no na bere a Yesu ɛtwa mu dua n'ase no ɔma na Yesu hunu no ɛna ɔpagya ne ho sɛ Sakio ɛtɛ dua no so na ɔka kyerɛ no sɛ na mibusa mo kɔ sɛ enipa bebree bewe nyinaa akyi ɛyɛ dɛn ɛna Yesu sɛ enipa baako pɛ ɛtɛ dua so hello hi nipa bebree bɛyɛ dɛn no ho sɛ obi tɛ dua so Bible se ɔpagya n'ani ho sɛ aberante bi tɛ dua no so na ɔka kyerɛ no asɛm a ɔka kyerɛ ne sɛ papa Yakio yɛntɛm si fam yɛntɛm na yɛ dɛn na si fam
na ofie na ne metena ne erade wa asem ka kire wo hwe obi anim na ka nse minua enne seconds akai hour akai afiwe ebetwam no enya afini na etwam yesu na etwam enti yentam so ne nsa ka se yentam na adwamamodua na wote so no come down amen o betiatem sa na wasole kofi hallelujah enya afini na etwam na emum yesu na yedai etwam I'm telling you yes yesu na etwam aja to asoma me eto kacha ne say yentam ne sifom na ofie na metena ne na wo fie na metena ne na wo fie na metena sa fie na oka ho asam no na nye edan we ho asam na wo ka Jesus kasa wa bebuom wase wonim se wo nipadua eye Kristo asole dan na hwan na aye crowd certificate tie aye principles me penkyere pa efisa eno na mani panyini eno na mani pa hunu de ena mani pa tumpon ekwan a papa ne fa so ne se ono ne enfiri fie no me busa mkwasi onfiri fie no adwen be no de firi fie so ko hwe Yesu pato mon kasa me adwen be no de firi fie so ko hwe Yesu oso ko hwe hwan Yesu moteye ba obi ba no so ko hwe 31st what is 31st year day okay two obi so ko hwe pillar of Zion. Three obi se Mary akra no kwadwo na kan boy am ne ti wase ga ne de otonyumo papa omu yada na nyum to papa ni praises enti obi ko church to church because okohwehwe praises leader chorus leader bia oya de na wasa owia no wapie but omo ti da mekan two obi ko hwehwe asole a enipa ne dooso enti Ghana and people are roaming up and down searching for 31st, the word 31st. Now they are there. And for so many be free start 31st and so about amount. Hello. Enti ofri fie no ono ne determine say okwa kope Jesus na ayedai okope Jesus na ehu no ana Jesus so ba oba yi nyina ne say ono so ba be hwehwe akra wayira two na wa betena wo mu entina me basa me kasa ti na obi say dia ode akoma pa ba so oba be pe Yesu no na Yesu so ayakra so wo panimu atena amen Jantam na sifom na ofie na jantam na ofie na mayedai metna once wa anka se eho na meda wa anka se eho na me kwa akodware but we should the word eho na metna ana Bible no so ka se samotena mimu na mensam so tena mimu a bibia mbasre no me afa me gina pro na chia me bom so bi be hini mia mebam na mabayedai na be sane mu calm down secure calm down me ne baka asema tro eja to asoma me na ohunu ye no na afa ohunu ye no ose no yentam si fom na ode fe bete no ana ode fe bete no na ohunu ye no tie ode fe ebete no na ohunu ye no mutasem ni ode fe ebete no ko na ohunu ye no wonya nyinwi ka se na nipa etwese onyina nyinwi ka se ode ko akoso obele mo ye de boyeni na se omunyina nyinwi ka se ode ko akoso obere mo ye de boyeni ode ko akoso obere ma oye de ode boyeni na o se Yesu asam confirm efiri se wase onipa ba ne ba se oba no be hwe na wagede wayira yes enti say yes if Jesus refused to go to
the house of the sinner. Now he has refused to accomplish his mission. Hallelujah. Praise the Lord. A fear obam. A fear ya boni fear. Every say was ma wana wanyare. Name Obama de ayarefo. And are you right? But people are criticizing him. Say or kodi boy ni fear. But no sunti no oba so oba no be hwe de wayera. Verse 8. Na Zakeo jina ka kire Awurade se. Afa Zakeo jina ka se. Awurade hwe. Ahanie. Me de mahode afra hi. Ahanie muntie. O make confession. Awurade enam se wagye me fe so. Na me so ma hwe no me mahu nti. I surrender. Yes. Every say enipa nimme e wo boase. Enipa nimme e wo Pillar of Zion Church. Enipa nimme e wo Ghana. But ekwan omudi nimme ne say me ya torofo. Yes. Two omuni mi say me yisikani. Ba me ankasa within me no. Me ankasa no minim kwa me fa so me nya me sika no. Minim kwa me fa so me nya sa amfa so no. Minim kwa me fa so me nya sa ahoto no. Enti and then Father, I confess say fie we ye wo wura mu yi. If you are about betenam, Sanya Mawi woman, untimintinum, and I'm so my crowd as if you know me, but some Mawi yada, a betenam. And Timuntas was a kiosoka, and now no pay. Shamedema hode for meeting. Shamedema hode mufa. Meeting here for. Meeting here for. Nasemenam kontompo so much. Afesamenam enkontompo so. Majo bibiri bia. Majo bibiri bia. Me bo ho mpre na mituaka. Muntasem ni ye. Wo de mo nsamansa. Saminam enkontompo so. Majo bibiri bia. Na samati wo bibiri bi. Me bo ho mpre na mituaka. Jesus is passing by. And yet at first na etwamu. Jesus na etwamu. Die ena oba bepa no saa nipa no ena ekasa no saa wodie na efiri January, February, March, April, May, June, July abeturu nne no ena metime meeting na o twamu no ena o confess ten say papa minim Israel dawso minim da fofra obesa betwam wo minchen biem enti say ye wo say ebia ena yete yi next year 31st besa abeto a obua because baby a okotake history Yesu ko twam e wo seki os animu ohun no a wo see from the coffee no anko twam ho biem nokwasem twa anko twam ho biem na Yesu onwie na dwuma ba anko fo biem sa kwa anko fo biem e ye wo e bia next year 31st way ameto munti asem ni e bia ameto biem. And in one meeting no, and now you have to confess. You have to surrender. Our soul mounts us and not the ya. A bit of old Tommy now Cassachan and to confess ya, dear menam aquambone so. Dear menam apo bossu and yamme what tam. I'm in what Tomino. Eja, Miss Siro. Nini na I release it. Me preaching church. And already me journey in amount enti fa. Bible say Yesu ti wona o kasana fe na ni je. One say wahwe Jesus movie ni bi da. Okowura edan ho. E no say odwiri edan na ho. Sa dan na odwiri ho no na ye Sakio nakoma. Nakoma. Ana de ayema abuso no. Oji firim etugu. Because Yesu awura fie nim and o twemu ne amabone ni nyina etugu abonten he confess. Sister me kan asem bia kire me ko kan OFM efiada no adwuma a wo ye ba bia wo te no me nka asa wo ho to ebia ye young girl etia eja kan ask there ne mama mfa nso so na me conclude 13 16 or 16 13 out of the 13 verse number 16. Na Paul solid 9 na ordinary nsem eyam say Israel melema ne mo amuso Nyankopon mu nti aya 16 Acts 16 Acts chapter 16 verse number 16 munche story bi afra bia ya resa
na eba se yɛrekɔ asɔre no abawa bi a wo akɔm ho besia yɛn tie abafra bi a young girl mu nti asɛm ni yo young girl bi so sa kosia Paul Yesu ni wo a saa young girl no ɔwɔ akɔm ɛhohom ɔyɛ kɔmfo ba yes a wɔkɔm Bible say Paul sia no ana David obetwam bia na girl ne kasa we mu ni Nyankopɔn nkrɔfo papa we mu ni Nyankopɔn nkrɔfo papa enti wayɛ saa de na for some days na owodin wo kuro nim me yi one word pe bi wo mu na de akasa akyerɛ ɛda to asoma me ɔsɛ ensuna ne nkɔm se ne mani wura ne nya ne ho bebree Bible say akra no akom na wɔkɔm no akomfosɛm na wɔkɔm no ɛne abosomsɛm na wɔkɔm no ama na busuafoɔ ho atɔɔ mo ɔno na omunya akra no so mfasoɔ yes ti asɛm ni ye omunya no so mfasoɔ te sɛ de Zacchaeus atoro na Zacchaeus etwa no ama na yɛ defoɔ ama ne ho tɔ no enti Paul etwa mu no wɔse we mu ne Nyankopɔn nkrɔfo mu kyi nipa nkwagye kwan yes Bible say ɛyɛ Paul ahomete sɛ akra no yɛ saa de no ɛn wɔtea no ma hom ne firi ne mu na nabusuafoɔ bu afu ɔmu bufu afu ne sɛ akra no akɔm na wɔkɔm no ɛna mu ɔmunya aduane di yes akɔm no na mu ɔmunya ntade hyɛ akɔm no na mu ɔmunya mpaboa hyɛ akɔm no na mu ɔma didi ɛna wobɛtu saa hom na firi ne mu munim asekyerɛ me a young guy ɛte ha me a young boy ɛte ha bɛrima na mene ne twɛn mpena no ɔno ɛna ahan dan ama me ɔno na de makɔto adwuma mu ɔna bɔ makɔnhoma wata sɛ yes ɛna wo Jesus wo twam o say minjai saa nkrɔfo na sɛ mijai na ɛdan na bɛbɔ me ana ɛmmɔ me bɛbɔ me akɔnhoma na bɛbɔ me ana ɛmmɔ me bɛbɔ me enti Bible se bere ɔkase saa honhom no ahotɔ a ne maame mu nya ne bɛbɔ mu nti ɔmu nyina bu fui sister I'm telling you sir ɛna deɛ ɛma wɔ hotɔ ɛma wo mfasoɔ ɛwɔ asase so deɛ ɛma wɔ nya wo ho deɛ ama wɔ nya fie tim deɛ ama wɔ nya kaa dam deɛ ama wɔ nya din deɛ ama wɔ nya animonyam sister ɛyɛ saa bere yɛ mfasoɔ na yɛwɔ mfasoɔ bi a wɔ sɛ wɔhwehwɛ a saa mfasoɔ no bɛboa ɔda bi because saa nneɛma na wɔnya ne nyinaa no saa nneɛma na mo wɔ ahotɔ no one day it will leave you bicha ho timi busamo sɛ wotwa loto na wodi a wonya mfasoɔ ɛyɛ ana ɛnyɛ ɔhontɔ na deɛ yɛ me yɛ wɔ mu koraa ne sɛ Ghana wonim sɛ young girl esi so na okohyia sikani a ɔwɔ sika paa tam na waware enum anaasɛ nan koraa na sɛ ɔka sɛ ɔbɛware na maamefoɔ no gye tum ɛma ɔkɔyɛ ne ho adeɛ ne nyinaa ne sɛ n'abusuafoɔ bɛnya deɛ ɔmbɛnya deɛ sika ɛnyɛ sika ɔmbɛnya ahotɔ minim sikani bi wɔ kronom wawale maako 5 ɔbaa bi ɔbɛwale bi aso osi fie ma wo ɔbaa bi ɔbɛwale bi a ɔtɔ kaa ma wo ɔbaa bi ɔbɛwale bi ɔkɔyɛ ɔho adeɛ enti sɛ family no nya hu sɛ saa nipa wei ba family no ɔmu yɛ no awa atu sisters and brothers ɛyɛ Jesus ɛna ɛtwam ɛnyɛ 31st I'm telling you deɛ apagyaw deɛ ɛma wɔ hotɔ deɛ ɛma wɔ ni gye ɛwɔ asase wei so no megyina Awurade mɔburo ho so ɛtu yɛ nyinaa yɛfo ɛnnɛ ebia obi tia atoro bi a wutwa ɛna sɛ ma wo ho tɔ kama ama wɔnyɛ baabi atena ama wɔnyɛ baabi ada sɛsia wotia ɛnsan no ɛna wote yɛtɔ paa nkurɔfoɔ ɛba wɔbɛtɔ nsan koraa saa kyɛw sika nti sɛ ama wo ho tɔw meboa nokwasɛm wanya bi kama wasave bi wode bi ato bank ɛyɛ anaasɛ nyɛ ɛyɛ wo ho tɔw akɔm ne ma ne mfasoɔ Zacchaeus bu nkurɔfoɔ ɛma ne mfasoɔ
Hello. Aye. And now why now why crowd so be Jesus a refie ni. Fansa to. Na when I crowd say dear onam so no apobo na wo bɔ no akom na wo kom no empra na wo twe na adwuma bɔne a wo ye no ato na wo twa no apagya wo ama wa kɔsoro no when I crowd so obetimi asi fom ene. Sister empagya beja on sa love sa o. The wire crowd so obetimi asi fom ene. Sisters and brothers, enya bibia nti na Yesu bewu sa nkwase awu no. Enye bibia ntia ena mi gyina Awurade asɛm so ka kyerɛ sɛ baabi a ensanoma pagya wakɔtena no Jesus is passing by. Jesus etwam enye 31st na etwam enye 2016 na etwam. I'm telling you sir wantimi ensane ama fam na sɛ papa ni twam a saa akyen dua no monkɔ check history Yesu ankɔfa ase ebiem. Sasa me ba wo na meka brother bi na friend Evans no ye MTN adwuma na MTN post o mu na sisi o mu de plant bi si ase na plant no o mu ko supply ye mu tanka car ba ko na de ko tanka car no mu de ko no eja bi o mu beduru site ho no na diesel no eso nte 1 gallon kra nti manager na ni mpanifo no mu de akono na ehwa a o ma filling station no ma ton amom ebi o mu se one site a ko no mutimi na 400 million instant wa no mache wanya kura no 40 million 50 million na wafa enti ebi a 1 month entwam no na young guy onguta sika kura ye hu no kura no kuta hard body pickup baako eno ono ankasa ne golf a wode ye ene ne ma na unima de esi ye tamo tin yankopon asem ni twa na komam no he calm down see form osifom and wa accept Christ ni wura afie no Christ duru fie ni mu no and oka cha ne say bra saade we na wo ye no age se uyi firi fie yi mu nti okohwe na koma na wa hwe kaa no na wa hwe adwuma no unim sa bra ni take decision e gya adwuma no na masa ene ye ka obi a meka se Ghana na ho kyere na se ye kan firi akiri a one ereto yes I can free anymore on one as reto na ne ma no ne manyinyini sa bankwa no wanfo manfo te se de bia msa franke ba one ne matika mu koba bai na da kru de onika na one nkra na kogina kwa ho se o mu fa trotro aba asole ogina aka nkra na se daye mfo ka no because ya wo mu nyina de mfa o mu mfo de ai trotro da enkrani su bra mi kyina Nyankopon no kura so ka kyerɛ wa sɛ ebia wo yɛ sɔfo bi no abetenam dey already message we ma me te wona I was crying unim sɛ because of hunam fam emfaso nti wonu odi watin they are enjoying until mistakes unso mu nka nkyerɛ wo obie no a wo yi watan obi Bible say akom no ma akra no na busuafo ho yɛ dai ɛtɔ mo nti obie ntimi nyi watan obedient because omunyina hoto wo sa na oba forma secure aye billions of money na wa pack you na wa pack ska ma we live ni nyina Bible so so di kan achemu mienu no the half ni nyina ko kyan afo enye sa wo fa half na aka no ana o se half na aka no so no obi a enti me busa mo question ade 100 wa cham mienu na de 50 acha enka 50 ana wo se wona wabu wo mo so obu obi baako a wo sa adam akomako 4 e ka ho enti mudu se ska na bi kan na se bi anka wase mi chemu mienu na medi kan de farm ahiafo mi hia balance na aka no me say times no 4 e de ma obi a me bo na po Jesus is passing by abushafo Yesu twam enye 2016 na twam enne
ebere ya yegyina mu ye saa bere yegyina mu awie anadwo ya me kasai ena ye wan kasa wadombre satan ya na ye chance uni any chance me gyina me ni chance bia na say me prayer ya ba akopɛ because ebere satra ofo na sate bomb pan say Awurade eda onim se ewie pɛye eda ye tene fire kra banam say anya ya adwene ni Awurade adwene ntin etoda empire ni bi ho a wonya dai ontie yes betora so bi so ho a otie enti dia me conclude ama won say how you struggle this year up and down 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 what jero ho ama dia gaini bana rewo sam say dia odia gaini na hu ni nyina enne no dia hu ni nyina enne no one day we be demand help emwa free ni ho untimi mwa me so untimi nya dai untimi mwa sister enne yesu twam awiai brafom mane mra fie nim mane metenem ade bia wonam akwan bone so a ema wonfaso wo ye drugstore wa ha say wa wo ton heba anaso ye drugstore bia one ton contraceptives condom abortion ro untimi nyeska da okwasem enu na ska wom ti wote ho a mi nua drugstore busa agida bia mi kokuma say ho na me ne ko obe otiwa condom contraceptives abortion enu ye betimi abusa from anopa kosie nwumre. It's a big challenge. Uye Kristo ni ti ya onsa anwokyera ba ma say burukutuka na okotwiye Guinness ka na okotwiye what I say adonko ka na okotwiye because of anwokyera uwie ye na okotwiye ama oyere enwa tono mantima high flat enkran school fees na watimi tua bra honam fam de obi anka nche o se enye o eye but dey obe meet Jesus no obe kire o se saade no na apagyaw amono na ba from enti so pese onu timi ba mu dia and just calm down first for masa na wa asechere hallelujah praise the Lord me say what dey asechere me preach lady bi o ka jane so for enti say ensam na wo ka no wo be han dan ama me ana o be mam ska akọ adwuma da bia o be to adwuma ta de ama me na mse ni nyina mintimi minibi boys na mo wa ne young o evangelism na akosia sa problem bia enkoje nton so no kwasem but o mo te da me say enkoje nya dai enton so ma ni hunu se ne nkwaje enti na wo ka sa asem na ye dai ate no because wo ye nipa wan hwe ya okoje sa bed be untimi nya faithful untimi provide wo be fa wa ye bone enkwaka ma ni hunu fankwa ne papa ne sinanim na ka ten masa choose one you move back choose one because they say this earth as I see jina so no Satan say e ne dia ampa so they release am no o release am enti wa o pese o tena asase we so gidi e ma ho ton unless you bow down for him anya sa wo boa enti wa wura every corner me busamo asofo na wo makoji nduro no honam fam omo to ma na so mo honto mo omo to mo ahode be na wo wiase omo ni bi obi omo wodi omo wo cars what I say yes omo wo ma eyire no obi wa ni fie full air condition so for back o preach say I have pack money no pack bi only was one save you say ka so obi pack dia ya pack cement meboa ya pack bidie was I have pack money doso wa pack money akomna mana hoto akomna mana mfaso na Bible ya no kwafo eja can Revelation chapter 6 verse number 9 Revelation chapter 6 that day no sa akomna ema mfaso no mfaso na si wachi no hwede ye da no mfaso ne be ye Revelation chapter 6 verse 9 enso na to so enum aha na otin so na to so num na no no
Me wona Nyankopɔn asɛm na wadanse a wodi nti okukum na kana folo bitia na se. Konsiano 6:9. 6 verse 9. No things one to so num na no no. 9:6. 9:6. Okay, 9:6. Na so say na enanum no nipa be hwe owuo na orenya. Che, on say sata asem me tell repeat wa hapa eno me sa kan. That day sa ne mani nyina ma wonfa so awia. Enka uhia ono so moa kakra. Ka uhia ono so emoa se onfa moa just a minute. Ube demand any demand on sanka. Na be kwa do point bi afa de ohun mete. Unim se Ghana ha be se some months ago Erade iskani bi a kire me. Wonam kwan bone so en saton so ama wanya ne ho ene nipa so pro. Me wo ho anima hu se Erade yi na kire me na ogina ho se ye ti se do she coat na ne coat ni nyina awuru afiri na okosense ya ye frɛ na oni turning okosense ya na ne niam owo nyina gu nachi Jesus. Satan na dada nipa sa no okose ya oni turning na ne ho niam nyina aworo na wokoyo sei Seyesiano ya nka no kora nkyero enamfo mienu nam ana ba akodae ba akoye Kristo ni ba akonye Kristo ni nti oso da ho anadwo anu hu se na damfre ni kire sum a woko no ofa ni kwadwo 110 ana papa bi bo no se enwo so nti wahwa mo damfo yi ayira ana so na ni de ni yam hye ni kirim no oti nani ni hu wo so tete no fa afon frɛ na damfo no ofrɛ no no obi na apeke fon no oti dede wa akire adaya omsi kwadwo awu Jesus. Omsi enim dia aye na anadwi ye ti se okam woni dem ba akopɛ ye koye no ano no na omu su enti guy na ofrɛ ya no omu ti se ono so watie mofo no so ono so atwa ahye na omu ye fast kofa ono so ade ne ko hospital tinani so te no omu sa na sa ade na o se time offer na damfo no wanya da ya na damfo ni kire sumu na obi ka chen se ti wa hwe na damfo na amani ikosumu. Sister, me shout 31st year Yesu twam ama onkoso ntena atama modua ne so antena ensanum dua ne so antena nsam keka dua ne so antena hanta dua ne so masa mabua calm down na Yesu metena fie. Amen. Because da bia me kasa asem we wo betimi akọ mesu metimi akọ ye nyina obia betimi pass by anyhow bra what tena dua no so the whole of this year and then ko ane da owura so lefi dear boni na Erade dia ye wo ba mimmu abam efisa Bible say achidifo no ba bedi kan ama dikanfo na kodi achiri what tena so achede nanso asofo mpanimfo no wo bose di Yesu achi nyina no ono nko na Yesu confess na nkwagie abafi mu enti it doesn't matter say what na wiase ache na ne da wo wura ebia enne you are secure ebia na uyo ba na akomo mu tinim Bible say Paul hwe gan na sa na ye na homete eye na homete de honhom ne ye na ye no say get away finimu honhom ni tufra akra ni afi na akra ne ho aton enne Jesus atene ne nsa ekwan bone na ma ho ato no bra one day sa na mani nyina omu ba yete se de omu nim ho memfa we ntwatwe ya wade bia ya fra no HELL ya fa ne sai hell ni twidi ndi bonsam eja uti bi ho asam acha papa it is rare ewo ho hallelujah. Praise the Lord. Ewo ho. Obusafo 12 abo medemanusi. Enne Yesu se de akoma abubu apeche. Ompo. O hwehwe na obemu wo hu no. Oben na obeben o. Ekwan be so ana wo de anya ahoto. Ekwan be so ana wafa so apagya.
Sautia, a Juma or quiet, bear man and mound and it die, and son or forward Jumana. Sister, or what Tenedu Yasu? Or what Tenedu Yasu? Hello. Aye. The house is too quiet. Or what Tenedu Yasu? And why already so busy from? Amen and amen. Amen. If you say only Papa show walk the bee, and so on ya. Sabe pen only Papa show Christo no, and so no chum. If you say Israel for baby, a bra or pen no, a bra or pen no, now you late. A bro much share net now you late. Into badam wa make a say, Areho, Ahochere, Esu, Sotro, Enchantoso, and Mguasia, it is part of Christianity. And it's a sophobia catcher or say, Ahochere or here, and Mguasia, Enchantoso, and Kenya, someone into one Cherewa, you are Cassia, he's a liar. Or you're devil. And nothing I'm wafa a trosua on what tone. By Jie, any assem. Catona Saminia. Inia. And yet 2016 nature. And yet 2016 nature. Jesus nature. Jesus nature. Piano Tina to January. February. March, April, May, June, July, Bedurunano. Catanian says Sifom. Sifom. Onipa besi wasasi so. Onipa besi wasasi so. Obebom na wafre. Na wajini dieo. Obebom na wafre. Na wayi. Onipa besi wasasi so. Onipa besi wasasi so. Obebom na wafre. Na wajini dieo. Bebom na wafre. Na wayi. Sakio wosika. Enti nya ho kyerenti no kope Yesu. Sakio no onye ni frani. Onya bafan. Onya kwata. Ompe ba. Ompe adwuma. Na mom Jesus na mu no okwa akoye den. Okwa akohwehwe no. Yes. Shisha Jesus. Ansa na wawo. Onu na obeya. Ukandia. Evisa asamado wa. Mini ayawi koi. Yamfasika. Yeshi wo. Sauda na dianti wahi na wuko. He na wuko. Busa wo sa wuka wonsagu wo bua wo beyedai. Beyedai. Papa wo ye yetu atwa. Abawie ye. Poni a wo ye yetu atwa enu nti. Shisha rate. Sabreya o. Sabreya o. Sabreya o. Bini sauda na dianti wahi na wuko. Ehi na wuko. Busa wo sa wuka wonsagu wo bua wo beyedai. Beyedai. Papa wo ye yetu atwa. Abawie ye. Poni a wo ye yetu atwa. Enu ti shisha rate. Sabreya o. Sabreya o. Sabreya o. Abusafo eja kese bi ba enra aso ne baba ko be ka di eche wasofo ha enade amahun otime anim o kanya na wosu wasofo eja pa etoti sensu My God. eja etoti sensu pa aguni paso e wasasi so eto eti sensu ensu pa me first time hu lake of fire eti sensu aboboko so say na begu from wa asofo a Erade apeke o ma wie birim so o munya tempie ni wa Erade nkoche the lake of fire. Bra, it is rare. And it's obi ka tro say church aye kono eye ekuo timi hu obi no ate asori dem we ya yemi sei we ya kame we ya timia na ma hu say sai ni pa no here deliverance
asambia eba nipa so no ane de ebesi wasase we so no ka Yesu o mewu sa wuo no ebra ne papa siesie sa agya ne pa no father sa agya we de Satan wasiesie ama no me nhwe ma nipa na ye born se suban ne yensa so no omu nkosa atebia ne bi enti course bi a metua a metimi a save Amos na won kosa agya no I would pay. Yes. Enti he paid this price for you just to save you, but you are bragging. Oh. If you see how to, and if you see any Gian, obey yes, I can't see any down with your honor. One day you must stop because death doesn't alert or among Kaye. Till one day you must stop, call back. You're wrong. Not at first night, you are caught one and so much any power no mass. Sister, me did not go pomobro who too, sir. Hell is real. It just be bad. Sadin was say Wahundiana, and Nunti. Ama went to me and see for Mama Pana Muffian, Soundian, Obertwama and Kusie. Now, 2 more moments say, Chia, yes, we are the yeday. And son was said to me, no copessy, Minna frame you must know, a bossable time is off for me, was a massa, my year wanted child. They were 2 or so on me, cry me, John, a bonus with Dimrika. Massa, was a sad day, only publish she woo. So, yeah. They be not mention I say movie. Gan where you good out to the sense, buy back up on a man called Jim, on any die. And now, raptor see that day, and again, Uncle, or so brand is a say, no, or canon. So you may boon some, Uno Mammy Cobb said, the lady is crying. Me say one day, and if people so much of us, I cannot. Or people so bad, man, or telling China, one and one the armor, yes, or about to boyfriend, bra, or about you that day. A best your war. Sister, didn't nipper be challenge. Nipper be challenge. Now, I feel your moja, it be two the same futuro. Yes. Now, your Jania Bobinaki come. If you say, dear, or Tessuru no, now, me, Papa, ni mo nyam for, or 2 for Antono, I could follow dear or Ziram, Mama, and Mano. It's me be born naked. Say you chane ma na Amos intimi mra heaven. Bra, ya frosa bra solia na ujoku. He's watching over you. Oh show. Calm down. Sifom. Calm down. Sifom. Sister, ebe was our grown a midi. I say ya Paula homete. Me da hometie ne yam hihye na ekasa kirewo se dwane na jo krankwa calm down sifom sister saw the pants ba akoko heaven e cha say what dozen egu odropu na wokwa akwhye wate I'm telling you. Enti osikani o choro se mu ane so nipa bi ma da ehwan ya o se emiri umogya ni mpade yi you struggle yourself all corners of the beginning in life but want to mean struggle and from salvation one day obeye mobo wade be busa wo twakwan o yiri ho etu galam say ana no wanyere ho afa mpem kwaje and yes, sir, and for so no now galan same Conenunqua. Conenunqua. Macania Yacho, Unipa Macania Yacho, Unipa Fasam no nanti na ya kron Macania Yacho. Oh, nipa. Man anti basa. Ya kron minye. Makanya ya chiro. Oh, nipa. David, my friend, be by her classmate. Girl, the pioneer in the school. One says, "Get here, drew Nico to Drida." O Brichi, ye say, call crow from nearby.
Who now say yes with the harlot pan ebe. They again drew hand me share appearance I'm give wasi form. Yes. Wasi form. Once I could be to me, I know catch say it was soro do. Me boa. Obi to me catch her, wadam bi to me catch her, unu bi to me catch her. Adwoa say was soro do nti ye dai. Bra form. Me hwa madam fo na me tumi say wasi form. Owie na obeta na one me share testimony say Amos. Mashiya no. Oh. Mary Madali Asia no oba form. Kotena afie nim. Ema omane nkwa. Omane nkwa. Mabura ba me de nam wiase me nim. De aka wo machi de ba se si ankasa I'm not afraid of death. Before man and God and my Bible. I'm trying all my best because they me hunu mani so several times. Masa bibi ba wiase o. Eda me ye frustrated. Ade Awurade yi kire me a the last judgment. Yes. Amos bibi afufuro ne ho biemu enti saa de we. Enti wo mfa so na wanya ni nyina no eno na me kasa kire on se ede na that day ne be ya ma. Be ya ma. Zion my ye tia ye o hwe na Ebenezer emo no ano a ene ebulemu so no okocha ama wo. Asimo mu dimu na wie no manu mabulemu nso aguso. Wo met amafo mu. Enti utie yeye. Yes. Sister. 31st twam a anasa Yesu pie enopa ya akunta be na waye. Ahomboa be na waye. Akunta be na wukobuo. Ebetimi asi. Sunday anopa yemra so le mo de mo mianko bet. Somebody say nipa bi awu. Ndiye. And so called it first night. Ebesi. Dia na waya kra de so person oba form na nyemo so nti na oba adam a. Na onim dakura se wo behia papa no. Said the Mary shia no. Zacchaeus shia no. John chapter 8 oba dwamanfo ni shia no. So wura. Ye kakakra bi se nkokusi mabo. Na dom time su kokumi. Kume. Me sraw. Me gina owa me na no. Ye. So oba. So mo antimi amufu a me mufu. Na emum me ka tro se ko. Na nkoye boni bi. Na dua no me nkofuru bi mu. Yes. Nkofuru dua ni bi mu. Na de chen wi ama wo so. Sister, bra, enne. Se why you crowd say, obeso for Jesus. Yes. Obeso dua no si free so ba for ma. 2 mirika ebra. Na me ne do. Mercy.